Jidi say ne so and ne woman she mumu bebre ate na pese yasem no me kire brekuma nyina mu ebinum so nim na ne ti ne say brother si break free mu no na yewie ne doti yie no nana hima etun safre adihye na ewa akonnwa no ho nyinaa sɛ obi amfa ne dwa nto amra yɛde fa tepaman hene nana adusai so ɔde bai na nana hima ɛsɛ mu na asɔkware mampɔn hene a wanya ne baa bi kɔ February 2024 bɛyɛ mfie mmienu ne kakra ni ɔmahemfo na ɛwɔ brekum nyinaa atena konwa no ɛkɔ asɔkɔre mampɔn ɛkɔ kye abusua yɛkɔ brekum nyamesi yanka enema bi kɔ so honom ɛha adwin yie papa sɛ ɛho nsɛm nyinaa baayɛ na yɛ nyina yɛ pa asomdwe na asomdwe atumi aba na fa bi si yɛnhwɛ ma asomdwe no nyɛ adwuma yɛnhwɛ picture yɛ da so yi yɛhwɛ asi brekum manhene amana suan kyerɛ kuro na mankunwasofo nyinaa asuan de akyerɛ no enkofo bi so akofo bi sa nipa kro no aba ɔmo san ebesuan nipa kro no na kyerɛ boakye tabiri ɛna sabiri wɔn kyerɛ sɛ wɔn de no ba na ɔpanyin yɛ ɔda so yi ne ho nkyiri wahyew ama ne homene so brekum asa agorɔ ebehu ana agye wom na yɛntie nsɛm ɔno ankasa de ato dwa concerning saa issue ya aba yi ho ɔno ankasa ne nsɛm ɔde ato dwa no yɛnkotie bi yo brekum nyinaa mede nkyia kɛseɛ mamo maamefo ɛne papafo awurabafo ɛne akrakyefo nkokora ne mmerewa mmeranteɛ mmɔfra mekyia obi biara mo a mowɔ Ghana man mu brekum man mu ɛne amanneɔne na mumu bebree ente me voice da na megidi sɛ ne yɛkɔɔ so ɛnnɛ wɔ manhyia yi mumu bebree ate na pɛsɛ yasɛm no mekyerɛ brekuma nyinaa mu ebinum so nim na ne yɛte ne sɛ brother si break free mu no na yɛwie ne dɔte yie no nana hima ɛto nsa frɛ adehye na ɛwɔ akonnwa no ho nyinaa sɛ obi amfa ne dwa nto amra yɛde fa tepaman hene nana adusai so ɔde bai na nana hima ɛsɛ mu na asɔkware mampɔn hene a wanya ne baa bi kɔ February 2024 bɛyɛ mfie mmienu ne kakra ni ɔmahemfo na ɛwɔ brekum nyinaa atena konwa no ɛkɔ asɔkɔre mampɔn ɛkɔ kyerɛ ɔmo adwen hwan na akonnwa no yɛde ma na obetumi aboa brekum man na ahemfo no kyerɛ ɔmo adwen ahemfo 17 na ɔmo kɔɔyɛ no information a minyaayɛ ne sɛ 14 to maame 14 that's close to 80% to maame na results no yɛde bi kɔma asɔkɔre man hene na ebi nso kɔma utumfoɔ saa na asɔkɔre mampɔn hene ka kyerɛ me na ɛno akyi no deɛ yɛnhu ne yɛbaeɛ asɔkɔre mampɔn hene wɔ free mu yɛwɔ hɔ na ɔmofrɛ yɛ manhyia sorry yɛwɔ hɔ na ɔhema frɛ yɛn sɛ yɛn nyinaa yɛmmɛhyia wɔ me nana asafo agye fie hɔ
yɛkɔhyia hɔ a deɛ ɔhema de to yɛ anim sɛ adehyeɛ mmiɛnsa no a yɛde yɛdwantoa baeɛ no nyinaa wasom wahwehwɛ mu yɛn nyinaa yɛ adehyeɛ kronkronkron obiara fa akonnwa no a ɛyɛ yie na mmom ne nua n'akyiri baa Kofi Asante na ɔkɔdaeɛ nananom ne nsuo a ɛwɔ Berekum aso ne dɛn sɛ ɔmfa akonnwa no ma no na Nana Koraso hene ne yɛbusua panyini ɔfa Gyaase Stephen Kwame Gyaase ɛsɔree sɛ ɛnyɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan so na ntam kɛseɛ baa mu Berekum nkyimina baa mu asɔkɔre wukuara na otumfoɔ ntan kɛseɛ mmiɛnsa nso baa mu na ne ɛbaeɛ ne sɛ yɛasɛm no kɔdii manhyia ɛkɔ mfie mmienu ni ɛma otumfoɔ ɛte committee sɛ ɔmo nhwehwɛ asɛm no mu saa mmerɛ no nso na mpataapofoɔ no ɔmo nso de ntam kɛseɛ hwee ɔhema no so na yɛasɛm no kɔduru hɔ no otumfoɔ too ne nsa frɛ January 2025 January 14th na ɛyɛ Blada 15th na ɛyɛ Wukuada 16th na ɛyɛ Yawada saa na nsami ɛnɛ yɛ kɔtena Kumase ɛma ɔmo di asɛm no nyinaa ewie me maame na ɛkɔbɔ yɛ nkuro ɛna nadansefoɔ nso na ebi ne abusua panyini na ɔkyerɛ kwan a yɛ nananom firi asɔkɔre ɛba Berekum ɔmo ba yɛ nana mmua brayie no yɛ mmua brayie no ase ni ne nua baa ne amea ɔmo yɛ niwa ama ɛna second Berekum hene no Nana Kyerɛ Diabo mmua brayie no ne nua bɛrima no na mmua brayie no ne ba ne Nana Boa no na ɔkɔwo Nana Kwaku Nsia Nana Kwaku Nsia na yɛkɔnnwa no kɔdii mama no hɔ mfie ahanu ne akyire ɛstate Nana Kyerɛ Diabo wuiɛ no second Berekum hene Nana Amankunadi awuo firi so no Nana Kyerɛ Diabo na ɛbɛtena Berekum akɔnnwa no so ofiri so no na mama no Nana Kwaku di awuo baeɛ Nana Kwaku di awuo firi so na ɛbaa Nana Kyerɛ Yaw firi so na ɛbaa Nana Kwamboaten ɔno firi so na ɛbaa Nana Tabiri Nana Pamprao ɛnamua kɔfa Nana Kwabena Kwasi Wusu Nana Date Nana Kwabena Wusu hempanyin na ɛbaa Nana Baaneɛ na Nana Kwamboakye firi mu October 99 enti yɛkɔnnwa no gyira firi fie mfie ahanu ne akyire me Nana Kwaku Nsia ɔno a na yɛfrɛ ne Nana Kwaku Boakye Yiadom deɛ nti a mebɔɔ ne mmienu no ayɛ a nipa binom confuse saa din no with Nana Kwamboakye Yiadom Nana Kwaku Boakye Yiadom no ɔno onya akokoduro ɔsɔre gyinaeɛ ɛkɔka ntam kɛseɛ bantoma sɛ yɛsi kyerɛ tete no wo ka ntam kɛseɛ a na abrafoɔ no asisi sekan gyina ho sɛ wodi ntoro a oti kɔ yɛ nana no na ɛkɔka ntam kɛseɛ kɔwie manhyia a yɛne mama no settlement baeɛ Nana Kwaku Boakye Yiadom ɔno ane Nana Kwaku Nsia ofiri mu May 1944 na nsɛm a meka nyinaa nso ho adanseɛ nkrataa wɔ hɔ nti ofiri mu no na yɛ Nana Kwasi Gyawu ɔhema yi a ɔwɔ Berekum hema yi ne wɔfa obesii nanan a mmuaeɛ asɛm no ɔmode mmuaeɛ bɛbaa na Nana Yiadom Boakye no odwan kɔtoaeɛ ɔmodwan kɔtoaeɛ a ɔmode nhyehyɛe baeɛ settlement sɛ
Sabi mama no betena akonnwa no so omu ni boni bia enti Nana Kwamboachi firi so ana akonnwa no aba Nana Kwaku Boakye Yadom Nana Kwaku Nsia ene Nana Ebina ne ye Ohimai ne Nana Ebina Kuma Ebina panyin ne ye meme Nana na nti ase ewo fie ye Nana nyina Nana Kwaku bese Nana Kwasi Gyawo no nhyehyɛ na ɛda hɔ na 1974 Nana Africa free mu Nana Africa free mu na Nana Yadom Boakye na enam nhyehyɛ wɔ hɔ nti Nana Kwasi Gyawo no ekohu no na ɔde akonnwa no ebra Nana Akuamea ɔno ane Amea Hene the second ɔtɔso mmienu na nhyehyɛ na ɛda fie a mpansam a mate ne sɛ Nana Kwasi Gyawo a wanya ne ba bi kɔ ofiri mu January 1981 ɔne me Nana Kwaku besenum tena ase sɛ akonnwa no firi fie akyɛ nti ɔde ɔno a ɔsɔ ne wɔfaseɛ Nana Akuamea de na atena so na mmarima adeɛ no Nana Yadom Boakye firi so ana aba Nana Kwaku Nsia side Nana Yadom Boakye firi so ofiri so October 1999 January 2000 abusuafo to nsa frɛ me ba Ghana na me papa kan sɛ ka kyerɛ me sɛ ɔmo kɔhyia Nana Asafo Agye hɔ Nana Asafo Agye ne ɔhema de to abusuafo anim sɛ Dr. Ofori Dasebrɛ ɛna ɔyɛ panyin nti ɔmo ma ne mfa Yadom Boakye tuo Nana Yadom Boakye sorry ni tuo na sabi akonnwa de ɔbɛtena so a ɛyɛ fie agyapadeɛ wodi mfie hakora wobɛfiri so ɛna Dasebrɛ nyame mfa ne kra nsi ofiri mu a ɛbɛsi saa bere na yɛde na yɛnim sɛ ofiri mu no nka akonnwasie no bɛkɔ bɔkɔɔ a aprepri biara ma because nhyehyɛ no da hɔ na pɛsɛ kuma nyinaa hu nnɔkora a ɛwɔ yɛ asɛm nom no asɛm no kɔdii manhyia no yɛde asɛm kɔ ntama aba mu report na nka yɛ expect sɛ otumfoɔ bɛfrɛ ɛna ɔmo bɛredi report no na nnɔkora ɛwɔ mu obiara hu nea yɛte ya ne sɛ otumfoɔ ato nsa afrɛ na ɔyɛ ne sɛ ɔhema no ɛnkɔ na ɔne Nana Koraso Hene ɛnkɔ tena ase na hema no mmɔ adehyeɛ mmiɛnsa na ɔmmɔ baako din na ne mpɛ sɛ berekuma nyinaa hu ne sɛ na we were under no illusion sɛ ɔbɛbɔ ne nua no din sɛ ɛne nipa de obiara wɔ preference na mmom sɛ ɔfa kwan a ɔmo kyerɛkyerɛeɛ no Nana Koraso Hene baeɛ watwɛn a ɔnte hema nka na otu abɔfoɔ mmiɛnsa ɔkyɛ Akyem Hene Man Hene Kyame Amotabiri na Kyame Ata ɛna abusuani baako abusuafoɔ no baako ɔkɔɔ hema no hɔ a ne na hema bɛka kyerɛ na ne sɛ na Koraso Hene me ne akonnwa asɛm bi a ho ka na Koraso Hene yɛ France ni France no Côte d'Ivoire na hema wɔkɔ kantam kɛseɛ sɛ na Koraso Hene nyɛ wu mogya ɛno otumfoɔ ɛmfa mmɛto dwa na de nnɔkora no nso ɛwɔ mu no deɛ sɛ nipa nnim a Nyankopɔn ɔhata soro nim na sɛsɛ deɛ wakɔka ni nti yɛ deɛ na anka ne yɛhwehwɛ ne sɛ sɛbi obi a wɔkɔ kantam kɛseɛ na otumfoɔ ɔsɛ tutu mepɛ Nana asɛm paa ɔhene asɛm ɛfiri sɛ nnɔkora a ɔdi nti mahwehwɛ na ɛyi no judgments no bebree ne ntam kɛseɛ deɛ ɔmfa nni agorɔ nti ama ahemfo no bebree ɔmo suro ntam kɛseɛ no nti na minim sɛ brekum case no nso ɔde bɛyɛ adwuma ti
yɛde ɔto nsa frɛ no yɛmu ne ntia yɛbaeɛ na nnɛ deɛ ne yɛasi manhyia no obiara wɔfollow yɛ case no ne ɔka ne sɛ yɛ travesty of justice nyankopɔn mmu ntɛnkyea nyame bu ntɛm tenene nti otumfoɔ judgment ɔde baeɛ no ɛnyɛ yɛ dɛ na busuafoɔ no nso ɛnyɛ adeɛ a sɛbi yɛbɛma yɛ nana akonnwa a ɔde ne mogya nana kwaku nsia akɔgye akonnwa no aba a since a yɛnsa ka akonnwa no 1974 nana fɛka awuiɛ no na one side of the family nana ebina kuma side hɔ ɔmo anya hema mmienu anya hen baako yɛm te aseɛ sɛ ɔmo nsa nya ɔhene baako nka na ɔhene nan ahemfo mmaako mmienu na ahema nso mmienu na brekuman nyinaa meto wei ma mo nyinaa monhwɛ sɛ wei ɛyɛ justice a so because yɛn nana kwakunsia no na enya akokoduro sɔreɛ ɛkɔgye akonnwa no bɛɛ 8 since a yɛnsa ka akonnwa no 1974 over 50 years half a century nana kwakunsia line baako koraa maaɛ nti asɛm wei deɛ ɛntwae ne yɛpɛ sɛ yɛmma brekumanfoɔ nyinaa te no manhyia akasa na abusua no nso yɛn nso yɛbɛkasa na wei mpɛ sɛ brekuman nyinaa ne wiase nyinaa hu nnɔkora a ɛwɔ yɛasɛm nom because nipa no bebree enim wɔhu na kuro no nneɛma etwa yi a mo nyinaa mu nim menkasa pii nipa bebree nte mekasa na obiara ɔwɔ brekum so nim sɛ kwam tabiri a ebinom frɛ me nana tabiri meyɛ obi a meyɛ asomdwie hene mepa asomdwie paa obiara onim biara na mmom asisie nso deɛ nyame koraa kyerɛ sɛ asisie deɛ ɛnyɛ adeɛ a nyame bɛsan aseɛ na yɛwɔ divine justice mmerɛ bi duru a nyankopɔn na sɔre kɔma nipa na brekuman nyinaa ne mpɛ sɛ mote ne sɛ yɛfa ahodie ne nyame de brɛ brekum no nti meda mo ase mmerɛ bi bɛba mobɛsen ate me voice deɛ o wei deɛ na mpɛ sɛ meyi record wei na brekumfoɔ no nyinaa te me voice bebree ɛnte me voice na bebree koraa nnim me mabɛtena brekum mmom bɛyɛ ɛkɔmfie mmiɛnsa ni they say ma retire afiri m'adwuma mu na neɛ mɛka ne sɛ mo a mudi akyi nyinaa ahemfo nananom maamenom papanom nnamfonom mo nyinaa monya abotare na case no ɛnya nsiyɛ na yɛmpɛ basabasa wɔ brekum neɛ mɛsrɛ obiara mmeranteɛ ɛwɔ kuro nom sɛ obiara nya abotare sɛ wasɛm a ɛdɛ na basabasa ɔwode basabasa ba mu a obi nka bi mma wo na yɛko no nyame na yɛkoma yɛ nyɛ nipa no na yɛko nyame na yɛkoma yɛ nti meda mo nyinaa ase na yɛsɛ no nya ntwaeɛ meda mo ase mompa aba ɛna ɔde ato dwa no nti deɛ wɔhyɛ akyire ɛyɛ no dodiom ɛyɛ no kutupa ma ɔyɛ deɛ ɔyɛ no yɛbɛsrɛ sɛ ɔnyae ɛsiane sɛ brekuman wɔn mo agye deɛ wɔsuanyɛ no atum atankonwa no amamani amane kwan so deɛ wɔsɔ ɔmo yɛ nyinaa no yɛanhyɛ obiara nsa ngu n'akyi yɛn nyinaa yɛhu bi na videos da so ɛna yɛwura hyɛ sɛ ɔhema nkɔ na wɔn kɔdwigya atoa no na wɔn fama nkonnwasofoɔ no na wɔn nyɛ deɛ wɔsɔ ɔmo yɛ biara ntena ase nhwɛ nka asɛm no ama deɛ wɔsɔ ɔmo yɛ biara nso so ɔmo tena ase hwɛ yɛ a wɔn yɛɛyɛ afei ɛdeɛ ba asɛm biem
yanhwe ɔse wɔ mu fie ensem yo ka won ne nsem wɔ kan ni mo no se ye de ba mama na mane kwan so a enye ne kwan so a na bo achi ansa okoyi na danse se asokore mampohene ka ho bi na committee no ofre mo eni ade yate eno no ono okọ ne krachi yate osu dudwa ato anso so wo fa atepama hene honom na ode koye eno so yate dwa ato ne de eba obi a obebe ode fa na nya dwa ato ne nyina anso so ne yehwe ne kan no ye adwuma de ma yen enti so de dwa ato akwakomo hene bia ontumi kase wonsom wasom de coffee so ye de hye saa so na do no so ka ho no so ne dwa ato so fa be foforo de koye enti wo sentam bi wo honom na sentam ne baaye no mokɔhwɛ ye kan tam ne ho asɛm ye mu amane ne amane a mo wie ntam ne ho asɛm ato nkonwasɛm ya akwakoka no kura so hina wo ka kura so hina wo ka no kura so hina ne wo mo keka ho no wo mu si hina na so mu to hina wo brekum omu ya tankonwa ana omu nyina aka ho bi na ma atankonwa no emu ye duro na wo hwe nanso so ye komu yie pa mama nyama ne kwan so ohima na wo ho kwan se de omu de dwato no nyina akọ no wo point baako ye nyina betumi de konwa ma na ye yie se ye no wanje dwato no mu di anka osmate na baka che se mokoye na sokore mampo hene omu kokotira se kan no enipa 17 atankonwa 17 ekoye no emu 14 eto aba ne de mawa atankonwa no yeto aba ne yipanyina na se ohima na yi obi atankonwa no ene tena se to aba edi yi adehia na se yeso obi anfa dwato anko na ohima no appoint nipa no ohima no na dwato na de bekọ no oba point no na chenkonwa sofo no na mo okọ adu bi kafa ne ho amoka enti the rejoice upon our Facebook ne nkofo asha se o TikTok no last 2 weeks na start here last week na ginam oho anam the flyer na be wom hwe press conference letter press statement am release eno ho nsem no bi na opanyini yi e ba ye obeka ye no enim amamanya mane kwan so yenim se we fam no wo mo di bebrebe dodo wo mo di bebrebe enti na wose yenso so duru yeso se yenso su yedi bi yenye ne sa ba bia se obi adibi ene ne ofa bedi ye o ma di makoma akonan e wo se ba e ho ne ade wo mo susu ya ade hye bi o mo susu di akonwa no ye yie enti wo mo mayo mo ho bro champion for me nyema no a ba bia mbe so mrowura honom e ma mentimo asni ho ye ba no munyai fisa akonwa no ade hye no o mu nyina wo ho kwan so mu di akonwa no ana mo sha asia kwhye nachi ana mo ye niema bi na mo ye niema bi muti krom ya ba be swan ache kuro no ama ankonwa sofo so swan de ache ohene no ya ma no so ama koro nyina hunu se asuma si no bontinnie we ne de ne ba edin konwa di nyina ede ama no ama obi enim se ohene ba koro ni mu a yesi ohene wo brekum asumdua ba Friday na ansa na Jordan be so no omo abaye press conference se obi antwi ne ho mfiri ho nyenya ni nyina ma de hye no omo nyo odwuma nananom na omo nyo omade oso omo ye motra onom ye dembe ye bia na kraso hene na ono no peso oba asem ni mu no a wo hihye cha wo ye de wo ye na wo so hema akoka so free France nti won ka hunti won ti ase no nipa no omo so mo pese obesi hene wo honom no enye se nipa no na mo so mo se mo ne na etwe no nyo nam ko fa junction sam no kwakoto no so no enti se wadi akonwa ni bi 50 years ni mo ha no say 50 solid years no mo fam ho de nyamba ho no mo a de wonam su yu be nya bi adi enti susu ampa say so mo so ohima afa kwan pa so no obodin no ena se kaye na kamo candidate ni mom na oboni din a kama be ka che say wa afa kwan pa so nti no mo candidate na oyi no onfa ono no nto nchen na mo pe kwan be so bi na pe so ye fa yi brekum se de ye brekum no kwa de asumdwe mu a oba ye krompo no na mentime won se kakra ho no mo a na akonti hin no kwa no mpo no be rezin po se watu konti na de no ye ranyi no antumo se da bi ko na mo koka bibia boko na koyi de shebrante ne fa ma wo mo edwala no so ye we se no wo sunwan we se ma yesei we se ma yesei we se ma yesei ana mo ye niema toro ka obedru manhia so na ye rase se mo ho se mu ni ho no mu de shebrante ne wonie de na mo waka ye nyina ehu video nim obi a se oni hweka manhie na mi wo hobi woni eni ho so hu videos ahodo na edi adanse e kire se
empanifo ni nyina gitu mu ye ni wonu bi na konti hin mpo beba wa hine na ye de na ba no de hye obeba no se we kwa de makonta ye ni wonu bi na tankonwa ni nyina gina wonu nyina gitu mu ye ko ofie no na ye so an ye hu na nanom mu nyina so an ye e de kire no eti se die ba biem edie biem pa na wo mope ekwo na busuan no mo honom no edie ba pa na wo mope ntia o ma hye nkofo kutupa edi nkofo bi achi abunufo bi a wo mo nsehini ntohini wo Brekum na wo mo asantie bibia eye wo mo ahinti no o mo ye de o mo ye no hyehyɛ mo achi wo fi asem no obi fi ne kuromu ehye mo kutupa mo ye sa niema no edi din sa eji wo mebe ha adwene wo Brekum nanso me ka su pen se ye rade na no atoso ama na so an ne de se de tie bia minim se bosome anabosome no de anim ne de obeba besuan che kotokohene ye rabai de se de tie bia no de ono ko ye okoko suan che kuro no man panifo no suan de che no no ono na beba so e de ama no tu wo bibika na ye wo bre no a ni eje ye ranim no sabre na wo se kran meka bibi de kire no sabre na hemfra na mo hye so mo achi ne kasa o meto mum wo ho wo mo ankasa enti da moye honom no a mo ahya ase ya allegations bi a mo akofuna beto so say the rebirth of Brekum de bay mo de ohene foforo ba na de bay no de okoye okokosi hina nwumre page obi eso anu wiem ne kosi sai de okoso obi owiem no ekosi sai da ye si hine no wo wai no ye si hine wie no na se nya ontumi si ne de mo twan ya ma nipa na ba manhia obesan wie no okokwa mo sa akodi nsem hunu no biem na mama hoye ne mente se bakuro ni so mo wie na ma shift blame no e de ma obi de wose o mo ka no se de yero sika asem ni nyina no ehuhuru ye kura na mente mo se nyina wo mo ka no ni nyina wo antie do hemeka wose yito nchen na mo nyina mo kotra se nya de no o makoye de wose o mo ye bia de aba still de ne nyamo enti samo ahwe yi a sana no mo se avozafo ene be si ahene ndem amo samo ahwe yi na ye agiwom avozafo na mo se de ben no fi se asante ne ye bambofo honom ansa na police ne wa hwani ne ba enti samo ahwe yi na mo ahwe yi de mo ye Brekum no mutumi antete maame no Brekum fo a mo raise candidate yi mutumi antete oye woman king munsam hunu ne ne mo ye ne nyina no wasi hene wo Brekum asumdwe tumi bai wonnam kronim oso an kronim obi ahu no yegu ni hire ti mo agenda na e maso woman ken mu dede ye ne nyina no wo ye na dwuma mu ye dede ne nyina no wo ye na dwuma afi won se wo wie ye no mu nyina madane nkwase ya ena de adane mu nsem hunu ene nsem mfeni mu asem kwa ena mo to no mu amudi me pa chaw Brekum here peace asumdue omo ohima 2 weeks no so ya na asem no kopie kotokofie mu no ana yewura ehye ya omo koyo mko yide hye de baaye no krone so omo dia to omo pe ya ntiso kromani bia edide okronim da no ya ntiso obi akwe omo nyina aboje so ye hu videos no asumdue atumi baaye fisa ya ntra no mamo ntete no maame no osoro honom da bi ana ye ma Brekum so akonwa ne na ho makro no so na ho dampan biso hima no hwe honom no konti hine nkofo ko demonstration editia ne so agikro na boso enti obi so oba mo sesi kwan se yenya modai ye jimsika mu nyam kodam so amusu enti se me di kan ye no na bunu honom no de mo ye honom no mo nyendo do tachi so wo hye nkofo kutupa wo mo yesa no so no e wodo de beba e wodo a e de beba enti odefo che di abo asante otosu mi no de ono na nei oye Brekum ahene waso ache kuro no beso ache kotoko hene no betan se Brekum ahene muchu mutan mo na kire bo ache tabiri no o maso ne e maso kira ahayed masa TV midin da tese me ne kuma mo ene hwa enyado makramo